Ebra Obofour kwa wo be wonu atu e minua pa no Kokubofo wonu businessman bia no achen no Owusu Bempah ye ne no na we agasi fue more fire ya minim no we dia ne to so wonu dia yesu awompe ne boa anya no ntri na jo ye Akufo do ba ye the first year ye nyina dia ne bre ko no so anya jo mama no anya ona na ye galamse yesu Owusu Bempah so eti kroma na akofa abebe ko hye Akufo do sa abebe ne ho mamuonie wo se kofa safo akohye hwansa Ebusia Okatakyie Afrifa ayi nimse Okatakyie Afrifa there for some time now galamse wasema na waka nti already enani brain nyina say galamse etu ebetwa na wababe kasa meeting with the clergy John Dramani Mahama ehodi ya ode asofo no kohia omo ne omotwetwe nkomo no eho nsem na woka wo chiema wo say asofofo na omubedi John Mahama echi no mu nyina epesika na edi Adia ba ni hypocrisy ya to ba mu na Yankopon se ayi wade ahye wade sa yeti kroma na akofa abebe ko hye Akufo do sa abebe ne ho mamuonie wo se kofa safo akohye hwansa abebe nkra ye husu koyo abebe nkra ye husu na wako se anu sa abebe be yo se die yo ukofa ba ya memu aye hunu abebe na mamuonie wo se kofa safo ade akohye obi nsa Bempah. Bempah. Edusi ye beto aba mama manfo ne nwene na Kofi Bakaya 3 weeks ago ana mbetra na mkachire mu se asofo bi ahia bopo se ba womia no ye ayikramoni nti omo ma ne kwa ma ne media de nta manka sa se mu ekojo manka no 3 weeks ago ya na mtra na mka wamunie let's talk GH rumors and then the first time I will show me a message say over subscribe and ya mama now fi wa click on notification bell so say the be ya uploading new video bia onsa ebetimi aka na ebusia yenim say asofo bebre no kopie mu ewo meet with a clergy call so John Mahama ne host ye no sa program na say asofo bebre kopie mu Reverend Obofour Reverend Owusu Bempah Sam Korankye just asofo bebre no kopie mu na no nam so Okatakyie Afrifa be kasa wo say sa asofo we nyina mu di akire omo ye dede ni nyina ye sika omo ba kakra omo bedi enti ana omo di akire Zabai Ghana TV say omo de omo ka che omai Ghana ne say ehu behia say ye Ghana fo de ye bedi de ye na afi ya hye de ye owo mai Ghana mu say de be ya imputation so bete na omai Ghana timi afa ne ntimapa efra it is so show screen ni so abehun say numbers bi ewo honom mesho so betimi aye 2 to 3 minutes video of ade awoye made in Ghana product awoye no obetimi asend the video no edema numbers na wo screen ni so no ye bebo wo de ma free wo enquiries bi anso obetimi afre number ne no betwetwe nkomo ne a kire wo de wo beye yenti na nu masem ne mra maame ne nso na wo maami aye Joma marani mate no wo abrewa wadi 76 years wo no emrante ne maba wo esu nsuo ho no ye ni abre wo ne galamse ya ane gina ho waba no akopeja ne nsa no a wo se wo ba wo be kire se de eniye wo kine komehye dan wo ba ne ho da age ne nsemu abegua freedom say ye be kire ne se de yesi ye ni ye na galamse no ye be kire munim se de yesi kire se de ye galamse komo wo ho no efrim resante galamse ye ni kromwa je no a me ka se ma kire mu John Mahama pen na ne pen so galamse tiate se ma be ye national issue freedom meboa anya no ntri na ye Akufo do ba ye ne first ye nyina de ni bre ko no so exactly anya John Mahama no anya ona na ye galamse anya ne pen so ana ye sensu ema Aisha one China ni ba timimi pamo Ashanti regional deputy minister Joseph Yami anya John Mahama anya ne pen so wa man no ni abobo adam na nioma ne ye ko esiu si ye ko araba ene ye se John Mahama ne betimi agi afri galamse freedom eti no ma me se wo ba ma me 77 years wo so wo ba wo no ne be kire galam na munim se de si kire galam sefo ye de mu ye nyina ne se mo twen se ye mu benya political capital out of it exactly si ye kan na Akufo do aban ne ho ye na ma fon de atuatia ba womia na ma ba na mo ba ya so mu dimirika be wuranwura mu akodi bone a chen de akui sa na tie exactly
hwɛ ne wa mo bɛyɛ akorɔmfo no wa mo twɛn no mo twɛn pa mo lazy mu boot sɛ yɛnyɛ ne yɛmpa mu wɔ mu na mo so nwura mu wɔnkɔ sɛ ne ma ɛnyɛ dwom ama time ana si yɛ wɔfrɛ kyɛ bi sɛ hɔ ne galamsey ɛyɛ headquarters na ɛdɛn no ne betumi asɔ bi galamsey asɛm wosi asɔfo ekura wɔ kyerɛ yɛ sɛ wɔn wɔba ɛbɛyɛ den because Ghana no gold ni ne kura yɛ ne adeɛ ani yɛ busa sɛ nanim sɛ ɛbɛyɛ den deɛ wo ba bɛyɛ den ɛnyɛ saa ɛnyɛ saa ɛdeɛ bɛn no no na wo abrewa 77 years yɛ nia bra yɛ fight sɛ nkyirima wo se me ba yɛ bɛhwɛ amma yɛ galamsey ni yɛ na ho medical doctor you a free yɛ wo to wo woyɛ medical doctor wonim sɛ nsuo deɛ timi yɛ nie deɛ wɔn yɛ yɛ ne sunsunsuansoɔ nie ni yabɛduru baabi a politics nti si yɛn nyinaa sɛ bimprɛduasa yɛabobɔ adam o sɛ deɛ bɛyɛ MPP NDC sɛm ne nti si yɛabobɔ ɛdam bi o ha kwadwo si ɛdam bi ne yɛn nyinaa yɛabobɔ sɛ deɛ bɛyɛ galamsey ya wɔba no a wɔno ayi NDC wo deɛ wontumi de bɛnya ho saa maame wontumi de sɛ wontumi de di watam de nyina bɛko bi ma wo na waade a woyɛ wogyina galamsey ya ho saa wɔ bɛyɛ akɔpagya ne sɛ kɛkyɛ yiri yɛ sɛ deɛ galamsey ya bia no wɔ kyɛn kurum a ɛdeɛ bɛn no ɛdeɛ bɛn no ayɛ ni abre ko sɛ galamsey no wɔn bɛ wɔsi yɛ bɛkyerɛ na dwɔ maama so de ne deɛ na mfa intim jakari de mene de na mfa ani ye ba ye be releasing crofo ani ye ba ɛdeɛ bɛn no ɛdeɛ na moyɛ mo sa na yi wa free ye no so wo home medical doctor woni sunsunsu aso na wode ne de na mfa di ekeka nsɛm hunu very reckless statement yan stop galamsey ni na stop it china na MPP no dia na ɛyɛ sɛ ebi sɛ nyansafo a wɔ party no baako no saa pepepe na menim sɛ no bibi na ayɛ bibi o sɛ dia abafo yɛ tirim sɛ tumi no ɛyɛ panimfo ka sɛ he who the gods want to kill no they first make you mad exactly ɛdeɛ bɛn no precisely enkoto srɛ ne yɛde bɛsrɛ manfoɔ no sɛ galamsey no efrim resent dwomama time na yɛsɛ ni yɛ bɛ yɛdwen sɛ Kufuado wɔno ba yɛ no wabɛ legitimize ɛyɛ illegality exactly so akɔfa mmara ba sɛ ne mmara no kora ma ho kwan ɛma nkrofo wura forest kɔyɛ ɛyɛ prospecting na anya wadwene sɛ wobetu anka akɔ prospecting freedom kɔyɛ ayɛ dɛn ana mini wɔ na sɛ maka wɔ nyina gu machi sɛ wonni hɔ mini wɔ so de ko na de aba maami yɛ ni abrɛw wo sɛ mesi galamsey yɛ ma NDC ni bia timi fa nya political efisɛ mo nyina dwoma ama the same Kufuado yi ba yɛ no aba legitimize de dwoma ama yɛ same adeɛ bɛ no na mo disigo galamsey ne ba bia duru ni yɛ ni brɛ no adeɛ no yɛ no be kum nipa kum nipa saa pepepe afa na be score political points out of this one ebe ma asa kwan no asif say wo dwoma ama ye savior ye hu ni subida enso me se galamsey no ka enketo yi amrante de asoso ne se kan yi ye dia anka nsuo ne kan sai freedom dwoma ama penso na ni bre grid ehase ewura mo kototo excavators ma party for hase ye galamsey ana Kufuado ba no de akọ another level freedom adeɛ bɛ no saa pepepe ni ya discuss ya momi aso nkwa didie nwanwa de bi ne nkwa ni ya se sofo bi nso de nam nkyɛn sɛ dwoma ma akoma penti nyame de safoa ama ne se won sa medi o ma so akoma pa bɛya general akoma pa bɛya bi se bi mo hene akoma de hene yɛ pam momi aso nkwa didie na yɛn nyinaa wɔ man no yɛn hyase yɛn nwene ho and have some nationalistic approach to issues precisely America for your politics. Donald Trump yes ye twitio won so. Kamala Harris say wo mu say wo ye me opponent there na so we don't entertain this kind of. So at what point does NDC and MPP come together and say that this very issue we need not to make political capital out of it? Freedom. At what point? More fire. What kind of nonsense of a nation are we building? Tell them. What kind of what is this? What kind of politics are we doing? What is this? Any idea Ben? More fire. Must everything be looked through the lenses of politics?
ako ya yasha ase anyamencha de manfo ni nyina and the Catholic bishops say if you ada wo mo call ade wo ma de friend say a demonstration in solidarity with kona for the first time for the first time Precisely. For the first time More fire. in the fight against Galamsey, Catholic bishops say, it shows the gravity of the issue we are discussing. Exactly. So Then when we are seriously discussing issues of this nature, that is when you want to score political points out of it. And no Nabama Kufado and the days one also Aquaquaye Bibino. If there was a china warrior, no more so more yet, and Mumia 2 minutes. At the Abandon. At the Abandon. More fire. Now your mamma can see him. reckless statement. Yes, Owusu Bempah. Owusu Bempah way say was say Nyankopon. Mo ba kan okura mo nyina mo kan okura every tete coffee every tete general every tete asore ne politics difference in nim Exactly. ekam say anenam Precisely. Oko all the way from the 14th century and the banu asore ne politics that be here More fire. enti Catholic nie na Roman Empire ni nie na Roman Empire ne peso ye bibia no use Catholic ne se momfa empa bi we mame ne ade na se sanete Teach them. Exactly. Martin Luther Day a Protestant ne de ban die baye Ko. ade ba no Ko. Malcolm X war ye revolution Malcolm ye X ye nyina no de Islam that time no prophet na prophet here later omom woni de benya ntokoi ni nyina sanete revolution bia no wo ye politics e so unya religious leader gina won chen na fa mo nhyase nka no kore Ko. ana nyame na yi a kire me Muram. Ko. Nelson Mandela ye no ye woni Archbishop Desmond Tutu ana ye apartheid fight no wo yi nanim ade aba ni hypocrisy ya tro ba mu na Nyankopon se ayi wade ahye wode sa ye ti kroma na akofa abebe ko hye kufu adosa abebe no ho mamuo nie wo se kofa safo akohye hwan sa Abebe nkra ye Owusu. Koyo Abebe nkra ye Owusu na. Wako se anu sa abebe be yo se de yo ukofa ba ya memu ye hunu abebe na memu oni wo se kofa safo ade akohye obi nsa ade be For nenwene. Bempah. Bempah. We. Bempah. Edusi ye beto aba mama manfo ne nwene na Kofi Bakaya 3 weeks ago ana mbetra na mka mu se asofo bi ahia bopo se ba womia no ye ayi kramoni nti omo ma ne kwa ma ne media de nta manka sa se mo ekwojo manka no 3 weeks ago ya na mtra na mka wamunie ana omo wie omo ye no omo se ne yen hye da se dwomama mfre ye More fire. ana dwomama frɛ wo mo ana omo ko ma twero nkom hye koro no ato paper so deda na nkom shank ye de brew wi atimi de kogya Sam George se Sam George media beja na beka we nkom hye Da bita. ade be no Now if was saying san kona no. mumia nka no kore Kofi nyame nka ahwe nkyere wo mo nyame nka ahwe nkyere wo mo through elections na manfo no ebedwene no omatim de ato aba ne moba na ena Nyankopon na se ena nyame fa ha ena nyame se Nyankopon no minimo se nyame kro no se bi pradia so se bibi ye na adwene o se de yo wokọ na jigezi wa wode okọ kire no okọ Owusu Bempah wa wode okọ kire no okọ agena sare wa wode okọ kire no wokọ ayi sam Korankye ankra wa wo mu nyina nyame nka ahwe nyame nka mena beka kire wo mesi nyame nka nkyere wo bia interest na free titi wo mu won dia ebse free titi wo mu NDC asofo ya wo MPP asofo obi aba ba bi obenya biadi enti interest mo manfo ni hu se me dem ya MPP ni me ya NDC Owusu Bempah utu wo ya MPP ni mapa card bearer member of the MPP Exactly. So and the bibi na ye bibi na o sinsem bi nti waja MPP can say Catch obi anu bi ente. ni akofa Sam Korankye ankra be gina na be Nyankopon Sam Korankye ankra nyame nka hwe nkyere Gentia na ni abre ne se NDC time na Sam Korankye ankra ba bia wono wotre ye asore no Royal House Chapel ho no mumu sa Sam Korankye ankra se Royal House Chapel na ye de ba adea
More fire. The biggest steel manufacturing company in West Africa. I had the iron sheet and iron rods. And your trauma some crunchy ankra. And what they are sorry. Exactly. And your good new trauma some crunchy ankra. They are sorry. Tell them. What we are in a mansion about was our course. I saw Bompa so moving. Tell them. You're more them. More fire. And this watching and this banana benya be a declares open this. If someone do more sorry. We interesting, you know. No. Honawo. Na dia be no ana mo nka no kura nkyere manfo ne ya bedu o man ya ntronko Liberate them. Peras Chapel yes way of Penia Jinasare na nia bra wo pese NDC banyina no se Sam George na NDC bo benya position no ko na asore empanimfo ne bebre wo ye no free wa na asore ne kura de Peras dom no mumu sa Sam Kranchi ankra se na ye de ba dia anya Ghana meet board anya champion ni si an wo se nkiye ye nantwie ni ade nyina wi a wo mun decide ekon ye be fa so beton nantwie wo Ghana hanyina an ye wi ani aton ama wo ana ade aye asore na dia ya so nya ndisi person at all etu pen DC if so benefit na se bi mpradua sa ya gu Ghana meet board no dia ma se fa ya sore na wie na mranche no maba wa bewura ho e be bompa ya dia padwuma ya modam more fire umi anka no kure more fire enti Sam Kranchi ankra pen DC a benefit obenyantia agina sare pen DC a benefit obenyantia Owusu Bempah MPP yakufo adoba ye wodi di se tam Sanity. Baby. And then Sambia akoye se wo se ayi kusi buate Victor kusi buate wo su Bempah se na kola ensem nyina de antie ne wo hye control nyina ni wo se na kola ni kusi buate wo na titi kusi buate anna kusi buate ne ba wo miade ne ho akobo no nti ase nkwa de wa ne koho na ma wo no ne ho an ye no ne first error ye wie ye nso second error ne se wo se wa twetu akọ agrada so ama IGP akọche ne de na koche na se bi nya dam ne abo anaka wo twetu anka me nchonke anya ode be ye bechiu Sevia Berlusconi, the whole Prime Minister of Italy. One quite in the Cogina court Gelino. Now we are all caught in Diabe. More fire. Yet you went to Diabe. More fire. And you're going to cry and walk for my no crown and cabe catch a month for this. I go for Romu, and no nonsense. Exactly. Me also quite the dear. Also been passed Diabe. Yamen can arrange it. Naji Gazi is Washadan watching a Pempah war round those and Diabe. What do you mean, baby? What do you mean? Naji Gazi, my Gukroma, a year refund war refund. Sanity. Yenya ni nesi kurum ade aba no ni mu nyame nim no wai Owusu Bempah mumusa ne se lands down ne wa breeder won ya okọ ye dai freedom yenya nka no kure ye betete moto ade aba no nyame mfre Owusu Bempah bia obua wo ye MPP ni Obofour Akufo ado aye nneema bia ese nkwa de wa na mabio Lincoln navigator ni ade ya wutwe ese em se aye se na aye se yes sir kana sasa fa de party ni bio ate wo hokọ na nyame na waka se na nyame se na control sa na mama manfo na nwene no logical reason na jo mama nso ani agisi ya se no control na nyame ba na okobutuo onso jo mama na ase obi timi kobutuo ne ya se nyame be mu awi double standard ade be no wa mu nyina Kofi Oduro ya wo tiam na tie Kofi Oduro ni nua ne Julius Debra ni nua pa no ni nua ne Julius Debra Julius Debra nua ne wuye ono kra ne baba esie no na wo mu ye Julius Debra ba no chief of staff na dia se Kofi Oduro benya bi atafu eti Kofi Oduro ni abra wo ye no wo tie nyina wo interest ade na mu yanka no kure me tie me se me wo interest wo tie de wo mu tie de be be kwe mo man Ghana no kure ni anim asofo no mo man nipa na so nkwa didi yatia ye kan ba ku wo friends cathedral ye si not Kaneshiwi papa ko courtinti that word knows na sorry our team our dear headquarters mumu said that word knows na ye dear Oryx cinema na ye cinema the biggest cinema in Accra meboa ani ya to ama no anu ode aye asore enti mu no asofo no mu wo interest ma chafa MPP asofo ho NDC de ho obi aba message on mama time na asofo pani bia wo tiam ani minimu odupa sie ma contract no approve ya untimi nya contract nita obua onsenka ade aba no na munyina mu interest if it's a politics and any religion they go hand in hand it konfa no chinie na se tutu nie se tutu ye political head na konfa no che religious head sanity everywhere precisely mumia sha se nka no kure
from the Renaissance era ba yena Islam kura no yefa ene ade ni nyina mo Mahatma Gandhi di Hinduism ni ade na build India mummy anka no kure said ye Okatakyie Afrifa okano no osi asofo ni nyina kakra mu bedie nti ana mu die akire osaso keka nsem bebre e de fa galamsey hu so no die on hwe say galamsey no eyo any political campaign bi omo beye bia no we presidential candidate aka wasem emfa galamsey embamba be ye we na wa wo beba no kran so ba wo ba be ye de chensa aha let's talk GH rumors make sure say wo comment bia wo beja e wo comment section ho e de amame any update bia ba the sign e de baba be so mo mi din e de na nekua santo makram